God loves freely. Onyankopon ayemiye do. Abusia for quarter for akọ assign abe to ye bio ya she quarter for ase kranti yanya enhoma for na fi nimdie for assign aba bio. Onyankopon adom wasan ama yen kwa eti hodea na chese de yiye ene nkamfo na ede ebema nidin. The whole of this quarter no ye ne uba bisia adusia bia o say the God of love and justice. Onyankopon a wo yodo na afi wosaye atentenene maboafo no aye krado aye disa adisua mu pensem mu ade ebro na ochi mu no nye di kwata na ni mu kra no o say God loves freely. Onyankopon ayemye do ye basisia. Mpo Kristofo pokreto de bia na eji emu achiye efa Onyankopon edom mapaw Nyankopon ofiri nechi akofa abosom foforo aide enam se Onyankopon eye wodo na sesai no eboni nyina echi no onyame edom no wo ho enti Nyankopon se yeti na se yi a na yehu se ndema wo yeman na ya yenye bedoso yedo ai wo man Omande share abusiafo adofo no mu amohwe ni mu amutie na ye mama kwaba sonko kwanso na afi de nchia sonko nso na ye ngaju nkopa Yesu Kristo so edema munwara sene last quarter no moboa ma ye de adusua ye de brem no sa quarter mu nso no ye miye se mode mo ho behim na afi sa adusua ye ni munyina asua quarter mu nyinara adusua ye ba besua no o se Onyankopon a wo yodo na afi o sa ye atentrene na ochi mu ne di kan no o se Onyankopon ayemye edo me nkotie enwumombra sisia emfree redemic for homra na fi ba me ba beda na se me ba be yi omo amba boa me o adisua pensem mu de achew na fi wi aye de ti anusa adisua yi mu
yɛda redemic for ase enwuma omode abrene na me fa sa kwanya na afi abusiafo mo me nchen fidua mu hom beboa na yɛde sa agyendi abrema yi omode akyeremo na afi hwe ewia ya hwe yen adisuan mo media mo somfo Bismarck Mensa ye wo adom ende mesan ewo elder Dr. Nana Sifa Etwum eka me ho wa hase ela ye mo akwaba. Great. That's say na so ye tons afro watimi aba me ko manimu anti-Christian being appearance na eti on anti-Christi ye mo akwaba. Yeah. Great. Me that's say na so ye tons afro watimi aba na fe me ko Yenia John Mensa Thompson so na eti on opening ye mo akwaba. Yenia Bismarck. Great. Na me ko eto no ho akra mpo na Yenia Penny Samuel Ababion so na eto no beni zame ye mo akwaba. Me da asese mu nyina ye to nsa efrem no mwatimi aba na mema mu nyina nso afihia pa onyankopon adumunti na otwe akọ apro aba beto yembio bi obenya mrembia so bekasa no amabusiafo nso afihia pa se nyankopon aboa na afi akọ asan aba beto yembio ma menfa sa akonya nso na menfa si da pesi mfa matre BNTV Ghana na afi Hope TV Ghana omu sa adwumakuyi na eso yasne boaye ma se yesa adwuma ya omu de ko wiase afana nyinara na obia so etiminya bi ehwe omu de nyoma fato omu sese onyankopon asem de wuro nkoa na obema na tre akọ wiase afana nyina nti se wo hwe na so wo mwa bi ade bebo sa adwumakuyi a won number eguye mfoni na ni fa na frɛ obibaje so kakra bia obetimi no fa boa na enamsaye so nyankopon ebishira pa ye. So this is the first time so na wo hwe so na YouTube na wo hwe na won subscribe to your channel na obun say subscription button no wo ho mia so na sa fa won say mia doma no so hss the bia be say edition won so won sa ebeka bi won sa ka bia na so wa wo so akwa obi ye mompaye na fe ye mfa iti enu kotemu adisia enimo yebe kate ni na mama John Mensa Thompson abompaye amaye yanu maye bompaye yendima fo ene wasafu Yehowa ende de yesu yeda wase ewa kwenya wodi amaye sembe pense wotresem yedi akome bia etie wonsem yi ehye wonsa se we be free anu aba na nya asem a akoma no ebeje na fe eden sachira ye bi aba yenso ye di enimu ye de ho hye wonsa se be kan ya no ma se be free enimu aba na nya ne free wasafu Yehowa obi biara obetie no onye mu chefa ma ye kan so enye mu chefa na mmoa ye ewe yakwantu yi mu yeda wase se wetin we Jesus Christ dem ti amen. Good. Yan share addition akote mu nyina ye ba besua abusiafo o say the God of love and justice enu na ekota nyina tifiasem ye ba behwe onyankopon a wo yodo na afi osaye atantrene sene nyina nim no chosem edi adanse se onyankopon yodo so can 1 John chapter 4 verse 8 and 16 na chosem nyina na fapem no ebegina so se onyankopon yodo onyankopon don so Christopher nyina yegidie nyina ne fapem sansa onyankopon ese ne character no odo ena afi nso no ose odo ena onyankopon ne fareba ne bibia odo a Christopher nso yegidie nyina ene de yenye nyina so ejina odo so enti odo ya ade a edi akotene ewo trosem nyina ufa baabia odo. But the question is say obi bisa say ede enkrampo ni odo a asem obeyi ano sen so yi ni part time di sisi na obi so say ede no odo bia wa asema obeka ene mpokra ye wonsem bebre wo ha eta bisa for odo ho especially e for onyankopon ne do ho so onyankopon to odo wiase pa na otimi jama atwere nchem etwense enti onyankopon ne do no ono nko ane gina no so anaso ono nso hwehwe bibi free nipa ho mfa nsem bebre ewo ho efo do ho a de bia eta bisa mpo Christopher mpokreto de bia na eji ehu achinye efo onyankopon edo ho the whole of this quarter na ye ba behwe onyankopon no do no se na esitie na ye mfa sa adisua we mfa mra na no hu se ne ya adwene krampo esu se onyankopon do no etie no ebro sa eno na sa akota emu nyina ye ba behwe na ne de no ene ye de hya ase osi onyankopon ayem yedo God loves freely
Yɛhwɛ yɛn ka bosam no ɛwɔ Hosea chapter 14 verse 4. Hosea chapter 14 verse 4. Yɛhwɛ asɛm a ɛwɔ hɔ na afei yɛmfa nwura yɛn adesua ɛnemo. Hosea chapter 14 verse 4. Mesa won achirisam yade. Meyi miyem madowon. Na mabufuo adane afri neso. Amen. Amen. Great. Once the last quarter na ye end na ye hu say Jesus Christ bisa Peter nsem be ye after ni wo achi no na afi okoshia Peter no bisa no Peter odome permensa sana Peter Jesus say magrade wunim say odome wunim say medo pa saa asem bisa ya Jesus Christ ebisa ye Peter no wadwen be say Peter nkwa na obisa ne Yesu Kristo nso ebebisa saa asem say ampa so ye do urade ana ye nyeso no eyade a ehuhia pa yi say ampa ye do urade ana san say kota mu nyina ye ba behwe odo ho asem enti ye behwe say ne Peter si responde say ampa ana say urade unim say medom no saa na ye nso ye nyeso be ye ende ana ye ba be wura sa disua we mu na fe ya hwe onyankopon ne do na fe ya hwe sane onyankopon da ne do adi ade kire wonipa na yehu sane onyankopon ne do no esi ete yeni kan enhwe Exodus chapter 33 verse 15 to 22 no yenhwe ade bi esi wo ho no mo na fe yenhwe sane esi da onyankopon edo ene ne pe adi kire. Exodus 33:15. No catch no say say wanim ni yen renkwa a ene mfa yen mfiri ha nko na ede na wodi behunu wo ha say me ne wo man yi enya wanim adom enya wo kro a woni yen be kro no na me ne wo man yi ada nso wo aman a wo asase ani nyinaa mu na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ asɛm a waka yi nso mɛyɛ ɛfiri sɛ wanya m'anim adom na mede wo din minim wo na Moses ka sɛ ɛneɛ mahunu kosi sɛ 22 ɛneɛ mahu w'animonyam na ɔse mɛma me papa nyinaa asene w'anim na mapai mi din yawe wo w'anim na medum de medum no na mehunu de mehunu no mmɔbɔ na ɔse untumi nhunu m'anim ɛfiri sɛ onipa renhunu m'anim nyankwa na Awurade se hwɛ ɔkwan wɔ me nkyɛn ha na gyina ɔbotan no so na sɛ m'ani onyam resene a mede wo bɛhyɛ ɔboɔ tokuro mu na mede me nsa makata wo so masane ansa. Amen. Amen. Yes, you should say account where Jesus during the time Moses lead Israel for na free Egypt no de omo one of the encounters on Nyankopon especially after so koje commandment no the buy no for my golden calf or bosom the train no and now Nyankopon eyi no ho adi in this way e de kire Moses dear na e ka f train e for Nyankopon do ho akenkan sem wie hu se onyame edo obia sene nipa netie si ehwe ase do a se nanama me bibia na kyese odome na me nsoso mama ne bibi na kyese me do no ba onyame de ne de akenkan sem me hu se despite say Israel for no eboni nyina echi no onyame edo no wo ho na ewo ho ansa enti no akenkan sem me hu se Israel for no boni nyina mu se osa odane won ho a onyame edo ne de ensesa da. That's right. Enti Moses although so no Israel for no boni mu ne bufu ye obubu abo pron no achi no mpo no onyame do no de ansesa. Enti oyi no ho eme ehunu se odi wo mo achi se ne omo nsusu tie bia no so omo sesa ne do no de ensesa da. Yehwe
Ma Christian that's if nkita hudi a course so Moses ene Nyankopɔn entem ene nia Israel for no mpo eye ya na eya de bia eya ahomte kakra Onyankopɔn se ode abasa emu oden ene ode gye wo mo efiri nkoaso mu Nyankopɔn ahwe wo mo so abo wo ho ban edom akodum pempensuo bi na Moses ene Nyankopɔn ekwakasa so akwaje mmransem du no ede aba Moses da na ne ho kɔbaaya mapaw Nyankopɔn ofiri n'echi akofa abosom foforo aide golden calf no omo de asomka na jewelries ene keka bom na yes ohoni na wo mo esom no nti Moses behu ni bufuye ena oto saa mmransem de bo mu na nti Nyankopɔn so bufu ne ma esane se magemo medomo nia mo pebia meyema mo afei de mo free mechi de onipa foforo na se bibi foforo aba besima na emu ena mo so mo mo nyame ne Moses edi nkomo ehwe wo kan from one eba na omudi nkomo na nyame ehye Moses bo se at a point you know say my presence will go with you obi na ne bu efu wo mo no nyame esan eji wo mo na asem o kan ya ewo verse 19 or say I will be gracious to whom I will be gracious and I will have compassion on whom I will have compassion MTS etie sakin kan semia nipa bebre ekire mu se nyame selective esan se nyame aka se owo nkrofo specially bia obedo wo mo and also be gracious to or be compassionate to but enye sa na tie ekire say nyame wo tumi e wo kwan say obi e wo so odo ne bia odo no even wo mo undeserve Nyankopɔn dokra no odo wo mo sabio ye nipe ye fom nyame empan bebre e na ya fom nyame ba nyame say it doesn't matter nia ye bia still na no ne do no e wo ho e mayen enti enfound be bia wakwa kodu ana say wo bone dodo a waye nyame say odaso do and he has compassion, he is gracious unto you enti we dey answer san we chibra na obejo I like the idea of this year enye obi na chire Nyankopɔn say daso mercy ana say do obenten sana basically sa test now I'm looking at the chronology of Sabbath school now if we last year ebana we hear Mark we no and the John and John the theme of John life light basically life and light and or the love account enti sa nyama miensa we no enum na wo hwa sa agye we nyina EPF or ka odo any training justice but justice no fare by no credit yes Onyankopɔn mu ntanchi ada enti no credit no emu na enti sa love ne light ne love na John ejiwie no enimu na sa writer ya yi sa nyama ne nyina afi enti wo hwa quotation na ne sister Kama sister Chris Kama one say even for the love of Onyankopɔn nti love ne wo no mu nti ena wa ma Moses no odo no say ono Moses a anko be ma Moses ehunu no wawu yes so what you gonna say eno ko akeke no ko be ma Moses adon ehunu no na wawu because ade a uchi no memo wahu na wawu nipa bia ba Nyankopɔn say obi a obehunu no obewu because ono de ne ho hyeren eni na nyi onyam no de ewo emo no intimi stand enti ehu ne be but odo no nti hwe say on say Adam anyhow issue no Onyankopɔn hwe Adam anyhow ema on ko tie aduaba no because of odo because no Onyankopɔn aka ne ho ntam aka kire on say take dominion over the garden bibia that's right enti there was no way Onyankopɔn ebesisa the faithfulness ne no kredie no we are talking about love and justice Onyankopɔn ebesisa no kredie no ama was just said to me now odi ma on efi on sem enti Onyankopɔn hwe say Adam ene Hawa enko saadi because of odo an woman
Sade we nipa ntimi ase, but nyame do man had to fall because of the faithfulness and love of God. Enti nipa hwe ase a nipa ahwe ase mu nyina no efi sabre no Yakopon aye nhyehyeye odi every nipa eba ne nchen. Enti wo hwe Adam ene hifo Yakopon koka kire okobusa ho edrum say Adam wo he no eno ne saa invitation na awo ho saa besi na Yakopon pese nipa esan aba ne nchen. Enti tamu na Israel for ekoto eniema twene ni ade nyina even though no Yakopon abufu mu no because Yakopon no ni persona no eye love no enye se owo enye se owo oye enti it cannot be separated. Odo ni baby no wo baby. It is part of him. Enti ontimi onwa ye bone na abufu no ho but ontimi nya won. And it is so with us. Yes. Yem niema bebre to homi de bodwa myself niema bebre Onyankopon entimi enya ye chidi. That's right. Because he has covenanted himself. Okay, Isaiah chapter 54 verse 10. Or say pupo it's extremely difficult for Onyankopon so obeja ye chidi. Yes. Or say pupo betutu. Ena akoko ayira. Ba me da do de entwimfi mosoda. That's right. Onyankopon asem no enti odo na Onyankopon mu no yentiment ase. Enti na yenwie sa yedaso wo ho se nipa da bia otwen eba ne nchen no. That love is extremely deep. That's right. That's Now we heard the caption on Sunday lesson across beyond reasonable expectation. There's a CDC bro adrenaline tiaso. And kami free munchan akosisi a niamaye ma munyina no muye efi. Kami ba ye nipa enti niamaye ma munyina wonka papa ba. Yeah. Se kra ne toye. Aduma mi diwa ko nipa bebre akomunene. Mede omuyi mi ebe se ho de minya so hu me kura sisi a woncha me ne minya fo bia kra nko the last one bia ye ma obi o hu kura mpo wa hu ye no so hu me oncha me so me na me boa no mani yes you can imagine ya me hwede nya me aye Israel fo ya na yi kakra bi mo anya ye friends say and I say na elder kan mate asepa Yakopon enye say ya aka say Yakopon owodo oyodo enye say bia odo no ye cheap bi ene wo ba bia nyame ya na ode abehye ne mu na wanya wo oye his embodiment of embodiment of love. Great. Enti abusiafo se ne adusua no ekọ ye ti Onyankopon ye pese ti Onyankopon do ase ye hu se ne siti ye hwehwe another striking account e wa ha say I will say unrequited love. Ka say unrequited love na ko say one-sided love. Odo a ejina ba bi fa ko me de me do wo de like you don't return it to me. Share Hosea story bi wa ha say account bi wa ha say Hosea chapter 14 verse 1 to 4. Share asema e wo ho no. Hosea chapter 14 1 to 4. Hosea chapter 14 1 to 4. Israel sanembra Awurade Onyankopon nchen. Na wamumu ye nti wahwease. Momfa nsem nkura insane mra Awurade nchen. Monka nkyere no se fa amumuye nyina che na ji papa na yemfa yen anu nye anantwinini mepo afodie. Verse 3 no. Assyria renyi yen aponko so nso rentina nso yen rentina so yare nka nkyere won nsa ano adwuma se yen nyame bio efri se umuna awisia hunu intimobro mesa nkabosem ne nto aso no verse 4 no mesa won achirisa mu yade meyi me yem mado won na mabufuo adani afri ne so. Amen. Amen. See, O Israel, return unto the Lord thy God, for thou hast fallen by thy iniquity. Take with you words and turn to the Lord. Say unto him, take away all iniquity and receive us graciously. So will we render the calves of our lips. Asher shall not save us. We will not ride upon horses, neither will we say any more to the work of our hands. Ye are our gods, for in thee the fatherless findeth mercy. I will heal
their backsliding. I will love them freely, for my anger is turned away from him. Amen. Amen. Yanhwe again asem no Nyankopon na Hosea so opese okatre Israel for na sena eka efa adewe eda Onyankopon ne do adi edikire. It is said we are saying about 5 years ago, Sabbath school, Hosea, the book of Hosea. I think it was quite intriguing. I want to say, purposely, when you go share say Hosea, I did a model yemeno. Go and taste it. That's right. That is the simplest interpretation. What do you say? Yeah, Matthias. I want to say, more, me bo more. Mubenya no nem frama wo hore da mo home asase wo kwa mubena te so mo boni fa chekura ma ehun adwuma de da. That's right. Aduane mo bedie bibiara a hehye da nkwane bibia ma mo but mo fa machi enti ko na ko ware oba ofa ni kunu achi na ehwe se de ade ne te bibia ni ho a ya wo wiase se odo obi na ono se wo fe se wo yira na ukun ana se wo mba ana asori mana bi na upe obi as odo obi pa na just one fa onye hwe. And that was what God was experiencing from his people. That's right. And I say Hosea ko neko ware bi na onya say experience na fatity Israel for no enya say Nyankopon fe say o ma ne ba akoko ware obi a say bi ne abra bonye. Yes. But the mode yemen no say do sanya do monko tesibi enti ade a Nyankopon ye no e lesson kase ma ema yen say ade a ede Nyankopon enti I think you rightly said you said a one-sided life one-sided odono a ejina fa kon yen no nyame. Yes. I normally say wo hwe asorabofo ene atiasefo anan ne mpanifo adunu nan na the Bible ka fa won say ayeye no di yi nyame ade on ya no but ya na me bisa mo say won yare ma Nyankopon say won yare Onyankopon to nsuo egu won aduan won aburo ana mankan so na Onyankopon eyi won fi ka kwanhia mu Onyankopon bo won ho ban Onyankopon be wuji won well entina won no ade on timi ya won huru ya say nyame ye kronkron de aka wo say Nyankopon ye mobohu oyodo or no, they don't feel it, they don't have the experience. You know, I don't know whether I'm making sense. Enti Nyankopon se yatina se yia na ye hu saniema o yema na ye bedoso ye do aye woma no ebe ye kese. That's right. Say ya do aye no Nyankopon nyina ne se ye nti odo na se ye nti otima na obi se ye kase Yesu Kristo kura be huma ya it's so remote to some of us. You feel say normal say ana say ade bi kura ensi. So sorry anopa na se nyame abo ho ba mo sorry e fe se esese ma sorry de minya frama ho me. That's right. Enye by force. But Onyankopon it is part of him a flow. That's right. A flow na ba na wanya bi. Na nya wanya bi ne nje se esese unya. Okay. Anka wan fama wa untimi fa ne kokot. That's right. That's right. And as untimi ko bo abusia pan ya man ye se na ma nya frama ho me ti be kin ko Onyankopon ko busa ne man. That's right. Great. Say ne elder acheche mu de na chese enoa anono busiafo wa kind of very simple de amaye. Say ne na atete ne ade ana Israelfo de Nyankopon efam no oma D4 no ekotesti bi emani hu se ne esi sometimes that's how it is. Won so testi bi na hu afi obetena ase hu okonya befa so abobra. Yenko yanimu na afi yenhwe ne o afi ne yehwe o se love freely given odra ye de makwa yehwe Revelation chapter 4:11 na afi yensan huri enka Psalm 33 verse 6 ensem fo bi ewo ho yenhwe yitu osem yi mienu yenhwe ne ewo mayen wo hase Revelation 4:11 Osi yen Awurade ne yen Nyankopon wo fata se oji enuonyam ne anidie ne tumi efri se wo na wo bo niema nyina na wo pe ntina wo ho na wo boye amen. Psalm 33 verse 6 no so Psalm 33 verse 6 ase Awurade de nasem na eyo osoro na odi nanum
ye emu asafo nyina. Amen. Amen. Sanyi to asem yi die na ekire efa onyankopon ne do a owo ene ahope anase ne will se ode bebo ade na nye ohyeso anase die adusua na ebesimesua fra onyankopon ne character in terms of anyi to asem ya kenkan yi. So you heard Psalm 33 verse 6 now. O say Awurade de nasem na eyo osoro. Na odi nanum ye emu asafo nyina. We kire se enka obi anu ha owo chefa wo ni Awurade aye bibia mu. Bibia aye ne dia. Enti se o ka se yes o ka se no. Na ye hwe enka nipa pa yesi Nyankopon echiri bone. Ontimi ni bone entina. Na nka obi anka ochiri bone no no ntimi bone ntena nka ye nipa no ke konfum so bi na se ye fa na china no ono odi na ade no akasa mempe no na nka wa yi efri ho na o yi ase nyina efri ho na enso enam se Onyankopon eye wodo na se de nana edi ka kan no se enye se wodo but nipa dua de ho nipa dua ni nyina no kan eye wodo enti no ya ye nyina chi no enam so no na obo ye no oyo ye no yesa akona ni mo otimi di ni eche ye ema yensa onsa nkai boni no kra ya ye no kra bio ni ntina o kan se na numu honhom ye emu asafo nyina imagine onyame ankoye ochiri boni no ota boni nenso no minu mienu nya ye nyina chi no Nyankopon no ontwaye entwene e kire se ni do no eni ehu ni yesi yentimi emfa entutu biribiara ehu e kire se Onyankopon do no eye quite solid na bibia ni ho yebetimi e di atutu ho yo me da say okay miss yankai John chapter 17 verse 24 John 17:24 yeah Osin eja wona wodi won ama me no me pese fa ko a me wo no won so mmeka me ho na wahunu menu onyam a wo ma me no efri se wodomi ansa na wo hye wiase ase amen amen ye hwe Onyankopon do a ode makwa Yesu esre Nyankopon se oma wom ne wo wiase no omuhu onu Yesu nanim onyam ene odo a Nyankopon ededo no efri ewiase ahyase na saa do no wo hompo ansa ye hye ewiase ebo ase se ye hwe ne Yesua nyina odo ehu hia Nyankopon pa because he is embodiment of love and upon ye nipa dia ye Nyankopon nyina Nyankopon se ne do no e freely given se ye hwe Adam and Eve sebio nanka e wo se nyame epam wo mokra nanka ni se nyame entertain wo mo but God loved them na wo mo esom Onyankopon ebo so he made provision for wo mo se ne be ye obetumi asan atwe wo mo ababeka ono Nyankopon we kan me asema e wo Isaiah chapter 49 pacha yen kan and Isaiah chapter 49 verse 15 Oba rebe free ni ba akokoa na niyam renhyehe no ni yafunu hu se yeyin rebe free mpo a medie me rebe free wo amen on se ye hwe odo eda maame ene eba entem migiri se eyade mothers ewa abadaye very strong pam ena edutun se na me se obatan so ni re betumi efini ba na o se ai ni re betumi efini ba na hwe odo batan de do ne ba at a point re betumi efini ba na kire se bibi sunku bi na esi enu nti ni re efini ba ba Nyankopon se odo a owo mayen tima owo mayen abadaye a owo mayen no there's no way ni re be fi en de biarada na kire se
ono no boy ye de japade we japade bia weni eku ho ade wa bre ho no wonsa kan weni eku ho pa esan se ne japade enti o se da enya de ne re be fie enti yen so yen hwe odo anya media do ye yi na yen fa sa do no enfa ndo afoforo ne enfa ndo nyame so sa great say Yakupon ni wiase odo ni ho na odo nso ni ho a Yakupon ni wiase yeah Korinto fo ngoma edika tidimensan peseka you wit me aka ni twi na maya baabi a 1 Corinthians chapter 13 verse 1 to 4 baabi a ubehu odo bia no yi odo ni firi ho na fa Yesu ehye ho anase Yakupon hye ho me hwe se estani de simu a umi no ma menka o se mini nipa ni abofo tekra mikasa na se mini Yakupon wa me se hwe correct pepepe se me hinta se nyina na me timi tutu popo na se mini Yakupon wa me yi odo na fi o na sa ni nyina ubeti ma yi odo ni nyina fi o ali Yakupon wa na Yesu ahye o sa ama sentence no aye sa mi na pepepe o ti ase it is nyame ni ho a odo ni ho a Yakupon ni ho no na se enye enipa ago Yakupon ko mmade ka o mmade because answer na we gbade no not ho dida na wo ho no baby oti wa abofo ni mpanifo do no nan revelation kan eni Isaiah ka se na on somo no yen yenti eni nyame gbade Yakupon gbade ede na me ho ye Bible say Yakupon boy say me hye na nyonyam purposely Yakupon boy no na obi a wo no obi no ntimi hye na nyonyam ubegu na ni mu asida bia obi a wo no obi no ntimi hye na nyonyam ntini Yakupon epe sa reciprocity na ese eba odo na odi maye no yenya no eno na ebe ma yase no won se Yesu eka ewo John 13:35 o se mo ye saade we ya mo dododo mo ho a eno na inipa nyina be hu se mo ye machidifo wankoka se ye kokanya msemo a wankoka se ye di homeda wankoka se ye papa ba o se ye dodo ye ho a which say odo no e ye key ema Yakupon eno na yaba na image na odi bo yin no mo se me do na odo me a eno na yi Yakupon esuban na ekire enti bibia ni ho a etimi stop Yakupon se ono yen o se quotation bi wo Romans o se e de na betete me ne Yakupon do di Yakupon first person singular ena Yakupon kasa no enipa de Paul ka o nyina no nipa owu betimi adeti oni Yakupon dom ya de enkrofo bi timi yare mo pa Yakupon achi ohia etimi tite e enkrofo titi ba o Yakupon de sa ne ma we na Paul bo so nyina no entimi nkoso no ma ni don emfiri so da de be bia whatever be the case obegina wo se obedo yen na odo yen no ohia bibia mfie ho ansa na wado yen se tiase se ye wu odaso Yakupon se wiase ni ho a odaso Yakupon entina obo yen se nka ye menya sara do no bi ne ensom no e na ya anye de ese eye but ni nyina chi no wasa yen hwehwe se de be ya ye benya sara odo no na ye de ado no back great so we Hebrews 1:3 na oso odi na nu onyam enne ne do no na akata se wo de hwe se Adam and Eve bomboni achi a enkananka yenye nipa nke yensan emfa won enye wo yade biem ba emehu se ne ye boni sitie bia se ne ye chiri san sitie bia bibia mu no se ye tena nyame na ase a odoye oni de ne do no ensesada na edusua ben ewo ho maye abusiafo se Yakupon do ensesada na ye mboni nyina achi odaso don dia na chese wo se yenso ye do no back da ye do Yakupon back your da ye so be show ama ye ne ye relationship with other people and e be kire se yenso Yakupon ye do no back ye ni nyina na yenso yesua addition different afi ye nhwe ne eto so many are called but few are chosen bebrina na wa friend and so ketua bi na wa power mo ye nhwe Matthew chapter 22 verse 1 no ede ba no nsem parable bi ewo ho no mo parable bi ewo Matthew chapter 22 1 to
14 no yenhwe parable bi ewo honom na yenhwe ade betumi asua free honom ose na Yesu kasa kire won mebuo mu biom se osoro ahenie ni te se ohni bi a oto ayefro puno ma ne ba na osoma ne nkoa se onko frɛ won a wato nsa afrɛ won se womra ayefro no ase no nanso wampese woba biem osoma nkoa foforo se monko kan nkyerɛ won a wahia monko kan kyerɛ won a wahia won no se hwɛ masiesie maduane wakum manantwie ne me nyomua ne me nyemua na wawie nniema nyinaa momra ayefro no ase na won de wamfa anya hwee na okokwen obi ko nafuom na obi nso kodi dwa na won a aka no kyekere ne nkoa no bɔ won adapa kunkum won na ohene ne teye no ne bufue na osoma ne dom ma wokukum awudifo no na wo hye won kuro ena wo se ne nkoa ne se wasiesie arefhia no de nanso won a wo hia won no anse won entimunko atempon nkwanta so na dodo a mubehu won no momfrɛ won mra ayefro no ase na nkoa ne free adikɔ akwan so kɔboaboa dodo a wohunu won no ano nipa bɔne ni nipa pa na ahɔhoɔ bɛhyɛ ayefuhia dan no ma na wɔhene no ba mu bɛhwɛ ahɔhoɔ no obehunu wɔ nipa bi a ɔnhyɛ ayefuhia taade ɛwɔ hɔ na obisa ne sɛ are wobaa mu hasan na wɔhyɛ na wonhyɛ ayefuhia ataade na ɔtɔre mum ɛna ɔhene ne se asomfoɔ no sɛ wonkyekere ne nan ne ne nsa mfa no nkoto ntwene akyirikyiri sum no mu ɛhɔ na osu ne sekere wɔ na wɔn a wafrɛ wɔn no dɔɔso nanso wɔn a wayi wɔn ne deɛ ɔyɛ kakraa bi amen amen yɛhwɛ saa abebusam yi a Yesu Kristo ebu no wɔ ha sei yɛbɛkyerɛ ase sɛ na deɛ na ɔpɛ sɛ adusua bɛ na ɔpɛ sɛ anya no wɔ ha sei yeah it's what it does see yɛhwɛ sɛdeɛ caption no kora te ɔsɛ many are called but few are chosen ne yɛhwɛ sɛdeɛ bebuo no ɔsɛ ɛtoto no fire nka obi a wɔfrɛ nipa titiri obi sɛ particular person people in a meyɛ ayefro no ama mo meto pro no ama mo nenso ɔmo na ama ɔmo ho kwa amma na ebre so yɛ Nyankopɔn hu sɛ na sɛ ebebuo mu no me hu sɛ oh wabie kwa na mo bia sɛ everyone ɛhɔ no na Nyankopɔn eba mu sɛ nyame enye enyiyimu nti ɔto ne nsa frɛ yɛ nyinaa nti sɛ nke yɛ di ba nipa famu a imagine sɛ obi ahakra etimisi obi yɛ aware yɛ otimi kasa me pɛ by invitation by invite afei wa yɛ invite no wo kokra na wo kra yɛ take names na odi ni mu a hu din a wo mfiri sɛ yɛ bi a obɛkɔ that's right nanso Nyankopɔn die wo mfa sa list bia enye ni bibia free will said ye be ya obia betimi anya akwanya awo na hini na wasisi no amaye no nanso no onsa anhye obia enu ntina se ya nhweye na se ye maboni bi tena ye mu akosi awie a ye be ye se awe no ba ko na oba be fra mu no na Nyankopɔn ato ne nsa fra ye nyina ho nanso wa ma ne do no anso ne so nti saa odo na Nyankopɔn de ama ye nyina no ya nhweye a ya be se ye gi nanso at the end of the day no ye hu so hwe yasa alusu yo me that say opening they come many are called but few are chosen why am na the chosen ones also a baby see additional back on so say I'll be gracious to whom I'll be gracious to that's right and yes nyame apa onipa bi na momu no me kai parable na me de tutu na nyame yema ofro de frɛ Israel for say womo enda nyame meniye
enchira mansan to through them no amanfo and I say other nations in behu nyankopon but wo mentumi anye nti otoma no ekoma gentiles obia se afede obia emre bisa na ye yo wo ma papa ni invite wo momo amba nti otu osmonko street ni so obia monko friend nti papa o boni o nyina okoto nsa efro momo bae the thing is womo a ye choose womo no eye womo a womo age invitation no atum of friend womo age so because of friend aba ba se wan je so a wonka womo a papa ne hwese o betina ayifuhia na ase no ene no atunsa edide no enti ekoma yense nyankopon atunsa afre ewumi aba na safu mu yetim nenso ebia na ofre na ankasa no wonye so invitation wo accept ye eno ntina nipa na obey mu no ayefra tare no nhye bi esane se ofre no wanje ofre no so eno no so baabi nti osesa nipa ne yi ni frim okay se yenso ya anya hwe yi a Kristo ba obeyi efrimu sa because otuma na ba yanje satare na ye de ehye wo mo no memihu se eye onyankopon protection a okay na ode manemba mo a mo beje ofre no so ode sa protection no ema mo okay atare no so san ejina homa the righteousness woje ofre no tu manya mede ne tenene no ehye onto ohwe na kire se onje efre no so ye ntisa tenene atare no ebi nhye no intina ye yi ni fremu afei so atare no gina homa ye connection ne nyankopon ewo so ne nyankopon ewo ayonkofa ena sa atene no ebetumi ahye no nyame hu obehu se mebei waje friend so no okamemba ho great me da mo ase nipa bi wa asafo no ho a on ba mu invitation on by but on Saturday on Saturday yeah that's right ye watri mo dinfo yeah any crofo a enno nipa e wo nyame asafo mu sankrofo na so nsesan wadwen ebia ye we bia ye me sankrofo ni nyina se yi yadwen fi enema a emma nyame do ededi no ba hu se nanka papa no o do tupon ama ne ba no na o yo hen a o tumi ediko betimi edika akosi abonten na wasese nipa na gum mo mesin na te se de nkro ye ko politika party a ye na ye pian krofo na ye de won go na ka hwaye ma what you say but nyango o hen wanya ni sa e kire addition yesu say nyango pondo no enye oda eco hes ana say e force e free ho asem aye kan ya enti so dodo bia na ye beti nyame do ase pa de enti aye ba wi ase no ene say ye gi ye ho fi nyame sem kra sila wa ye hwehwe say sila ay so odoyin na ye san ba ne nchen ye ti ase ye no ye be hu nyame ani onyam na ya ye ni ye say Christopher atenya me asafo yo madam ase ye hwe fa na wa na fe ye mrenti ye mfa sorry ye addition no so ye hwe crucified for us wokunu ma ye hwe John chapter 10 verse 17 and 18 ye mfa to Galatians 2:20 John 17:18 na fe ye mfa to Galatians 2:20 ho ye hwe ade bitumi asu free side yi to semimu John chapter 10 verse 17 and 18 yentina aja no do mi if he said me inkwa meto ho na mafabio obi enye me nsem na me ara na medi meto ho yes na me wo ho kwanse me wo ho kwanse medi meto ho na me wo ho kwanse me fabio asede ina minyano maja nchen amen Galatians 2:20 so wabomi ni Kristo asenwem na masia metie die enye me biem na Kristo no te asiwo memu na masia mete honamui mitini nyankopon ba odome na ode ne ho ama me no ho gidie mu amen amen tiwa sena sasemi ye tutu ho a ye be kira ase ana se nti ase ben adusua ben ne bitime ye asua frisa yi tu asem mienu yi mu
me said yeah. We say we are talking about Jesus Christ ubi umaye. I chere odo. Now, for me, that is the most serious risk having a take here. All because for love of man. Muslim Grophobia now or the yes will be the ubi crowd ubika no in butumina no akutia. Ubia you say no the akutia be me who said me share video be of social media this week. Now a rebi a cratchy beer police for America on police for Trito a general on person kuna ne girlfriend ya ne yire the girlfriend abegina police for no ni on ntem say itu no kra bona emfa no ho what I say but on the nyina hwe Kristo Yesu de na different from nyina Yesu Kristo eye Yakobon e na oba asase so tama akwa bi ehwe nani so e wo pilot animo no senka oye mistake e bo sa akwa ni bia anka oye bone sa ko ye sa bone na anka menyi ni say Yesu Kristo ko betimi asa akọ soro bio because ka esoro nye no minimum sort of a serious risk and you as your Bernard so no a bonentina you say Nazareth bibi papa Nazareth your man bonen ni kro bonen pa enso obetrem die etimi bo abra bokronkron enti risk ase a Yesu Kristo eteki ma ye no e den na e dey e share me question back great and it said na ya de to so ne hwe Yesu Kristo wo na adusuane kire mie etiase but say no one took his life from him, he freely offered it. Said the adusuane asase na e kan say Nyankopon no nye se wo ye odo nemo nye se wo odo nemo no ankasa e ye odo the same thing na ne ba no etie nya ye na ye yenti na fanse me kan say adusuane say what he freely give. Imagine say tama no mo ye na yaka de na say pallet cry every no ka say kanu kura ni say oni Nyankopon ba na nko wo ho kwa say obetima aka no asa na chi na ensu onim ne botaye nti obaye nam say odo no ho wo hwe ye ni pase ya nti say me ka we kura na me sasa komachia na say en kan say plan of redemption ni na ye kwa nti I have to give freely. Great. Na no na Nyankopon hwehwe say nka no me no see betimi asem wakra na ye boa obi a yemso give freely emom nye se wa manya returns bi anti me na any track bi anti yo say kind Matthew 23:37 na Yesu na osuama Jerusalem isa ne se na owo pepa senka obeje wom na wom so ewo pepe opepapa se wom emma wom kwa ma Kristo enje wom migidi se saa na yenso yemre yiso koso sesia saa otuma no Kristo etuma ye de bia ya na montuo mu yenkom every day of our lives Kristo eye willing se obeje ye ma yenso ye de nyoma bi eyiyi ano itirimoden unbelief say yendo e de ye ho ante de bia yenso ye twe ye ho efri Kristo oje opese odeje no yenti e no ba asase so he was crucified for us minti enti e was say me so me hu say sabiu na nka me nsem mfatebi na me de nka ebodin ebo me din ka ho ba minti ajenkwa bi de ne nkra aba beto ho onyame bi aba bewu ama me ne obo me no ono aso de nkra aba beto ama me ageme a adenti na me twe me ho okay adenti na me ya vele me ho se ne ebe ya oje na obeje me no ebesi pe na enije aba osoro yo madam ase am say abusian for ye disia na ebe etwe ase ye disia edikan okota edikan ngoma foforo a yensa ka echese Onyankopon yodo na fe osaya tenten no ni edikan no ose Onyankopon ayemie edo eno na ye de abraw next week ye de toso mienu no ebe toa so katuani ebe bia na mema antichristi insha so mai Nyankopon ya banke se onyamitumfo ya dawase papa se bonam wadum no ahumobro so amia be pensem wodo a wode ma ekwa na enye ohye so
na udi uwu ema yen na ose yen sua yen hwew na yen ni wachi na yen nya ne wope yen adesua yen paebo ne adesua den se yen a yesua ni ye pensem domboy na yen sua na yen famo bra sene ese adwensachra wasemi ekowiase nso ye bompa yesro se baabia efie bia edan biara wasem aso biara ebete wasem yi onyame yesro maninye adwuma enhye odin kronkron no onyam amen asomra mfaso ema wo manyina na yenni so nhye odin no onyam na so pia wabefa yense ye fata na yese ahye odin kronkron no onyam eda wasese watie yen o Yesu Kristo din mu nti amen amen amen